Anuane adɔfo na mema wo kɔ ababa Imadek TV so na enje bia na wɔtwe mu ene yenya ne nteɛ sɛ aban ene ne mpanimfoɔ de nhyehyɛe bia begu akwan mu sɛ wɔn mo betua first lady ene second lady ɛka bosome bia na wei na ɛto Ghanafoɔ nyinaa kasa sɛ ɛba ne sɛn anaasɛ de adwuma na first lady ene second lady ɛyɛ ɛwɔ ɔman mu ha yi a ɛwɔ sɛ yetua wɔn mo ɛka na Ghanafoɔ no bebree ɛkasa ya na wei na nnora yenya ne nteɛ sɛ First Lady Mrs. Rebecca Akufo-Addo de aba abeto dwa sɛ ɔno de enya de a obe accept monthly pay bia enti no ade a ɔmo ntwam na afei so kura na sika a aban de maa no ɛwɔ afempem mienu ne edu nson nim no 2017 no nyinaa no or found na kyerɛ sɛ ɔde ne nyinaa ɛbɛsan so aba biem na kyerɛ sɛ ene yɛ kasa Mrs. Rebecca Akufo wa reject sika a aban ne ne mpanimfoɔ hyehyɛeɛ sɛ nka wɔn de betua one Samira Bawumia nyinaa no ene yi wɔse onya engye biem esane de Ghana ho no bi ɛka de fa san hyehyɛeɛ a aban ne ne mpanimfoɔ hyehyɛ de fa ho na wɔ krataa Director of Communication de ma First Lady Madam Rebecca Akufo-Addo sign ne kyerɛ sɛ First Lady si ɔno de one request for any paid allowance bia enti sika a aban de ama no efiti bra ne ho kani ɔmampani ɛbɛtena so January bosome ne de di kan ɛwɔ afempem mienu ne edu nson nim ɛbɛpem enne ya yɛkasa nyinaa saa sika ne nyinaa ɔbɛsan so de abeto babia na ɛda ɔno de enya de a ɔyɛ interested biem enti wa reject offer anaasɛ salary a enka aban se wɔde ba betua one Samira no nyinaa na ne korakora mu na ɔsan so de to dwa sɛ enya de a ɔbɛgye sika bia afri nti amoa bɛyidu committee no emu na kyerɛ sɛ enne information ananka ɛbɔ a yɛteyɛ ene sɛ First Lady Madam Rebecca Akufo-Addo wa reject offer anaasɛ salary a aban ene ne mpanimfoɔ hyehyɛeɛ sɛ nka wɔn de bɛma wɔ one second lady Samira Bawumia no wa reject ne nyinaa ɛna afei so ɔsan so se ɔbɛ refund ɔbɛsan so de allowance a wɔn atua ne ka efiti 2017 ɛbɛpɛ nne no ɔde ne nyinaa ɛbɛsan so aba megye de sɛ Ghanafoɔ no bi etie recording ya mɔni bɛgye wɔn a na wɔn ɛkasa etia aban hyehyɛeɛ ne nyinaa mɔni ɛbɛgye aha Imadek TV eso medamase ema mo ene sha adehye